Edum TV. Yeah, you do. It's one I saw one of the camera. The fear of the mama, the come on, something, you know, charity, the registration. Take it.
Asema na wakano. Watu kwa niano, watu kwa niano. Uni watu kwa na niano. Uni nufanya niano. Uni watu kwa na watu kwa uni nufanya niano. Uni mobia na wakano. Watu kwa zu niano. Uni nufanya sana.
I don't know which one is hard. Who your stakeholder? I don't know yet, but then I'll do what happens. The whole of you, Hanyama will cast in one. We decided to get out. And you tell me, sir, we need look at what is happening. Back there with follow said, what up with change? Because you have fear, we don't dress with the TV. Because you have fear, a woman knew her, with the dressing way. I shall say, come on. As a slipper, and come on, a rare. Because you have fear, why? Why? I'm telling you, today is the beginning. The major assignment for next month. What will misbehave? This terminal. Let's go now. Eduha, two numbers are within your memory. Your best row. Your who said 100 day about one hour I led money. There's one prayer set on him. You know, especially a sick massage. And you think you're the next was saying, you did a movie capra. No body bakwa, that you need to get. And you tell on one from now from now. And you tell me, she come back at you and say, I'm finding the Emma only a little someone. And you say, now you're trying to do a game now in nice fun at the insect to radio. I didn't say any account of summer. You're just going to go say a kind of what they are. I need to say, I was a water on your ma. Not as was this one, on some capital. Yes, no more. So your son, your ma, on some capital. And you'll be an eye, and when you said to never know that you are, you'll be so one amount. It's a matter of details, sir, and you will grow a more honorable some time. Now I'm so too more not to see enemy. I want to say, the chance next month. Yeah, but yet the emphasis. I don't know why I'm on your phone. How can I say? I am not the made a day and yes, not my camera as I perform. Yeah, we are there. We are somebody new. I'm from the that phone where we are. Maybe sustainable development. I mean, said the Kawanya my betting for now, a new and yes, I've been never been. Say, but this special tax. You have been 100 and British of it. No one, my year and forces.
Nneɛma bi wɔ hɔ a ɛsɛ obi ate aseɛ ahonidie yɛn a yɛsɔre a ne afa yɛ bible ne afa yɛ koran ne akɔtena asɔre da akɔtena kramodan mu no yɛsɛ yi nyame firi hɔ a ahonidie ɛna wɔ hɔ yɛsɛ yɛ kurakura kurom yɛama mu nyinaa ma so ate mo biara nyɛ adwuma memaboa na yɛn nyinaa yɛfi no a mo amoyɛ no yɛmpra na yɛtete gatas mu no monyɛ yɛn a yɛsɛ abɛyɛ nso a mosa bɛhyɛ dwa na sɛ obi ne nsa ka mo a na yɛ tamie ɛwɔ kurom ha na meka kyerɛ mo wei yɛ the beginning next part adwuma a yɛbɛstate ayɛ no wo a wode wo ho bɛba biara ne yɛfa ho nkyɛw na baabi nso a moahyɛ dwa a yɛsɛ ma mo ntra no nso no ɛnka ho sei yɛyɛ hyɛ ɛduru hɔ a mobɛte yɛnka meda mo ase yɛ boakye bi din obiara nte deɛ ɛkɔ soɔ obiara mfa buo ɛmma pani bi awɔ kurom ha na mehyɛ mo bɔ wei yɛ kokobɔ from next month yɛyɛ operations no na ba sei na te a monya no bɔkɔ sei da biara yɛka kumase asɛm wokɔtɛ kwakɔ da places a wɔn di dwa wɔ hɔ wɔn nyɛ saa nneɛma no ada na yɛde da biara yɛbɛka asɛm yɛntoa bawuti woyɛ kuro no yie a wonyɛ mmaa ban bi woyɛ mmaa ho na meka kyerɛ mo from next month if you embark on operation sasa mo ye we ya ye nyina no ye mfa no beten sa me da mase from fa bi ahome ne ko di boyi manum ha motia mo a mo kwahwe gatadu ehun na moti na moto mi ba ye man krofo entos obi ho to entos a ohuru fa no bi tu abutonsu aduane a wo mo to ne ho na muyasa eye aha ntukura no enyedwa aha enyedwa na every next month yedi we bom kokko every next month no mo hunu bokko sa idamase Doom TV. Yeah, you do.